or nominati. And kingmakers, yes, Obia Shaya on Sancha or Himao or Sancha kingmakers. Yes, Crotre Akon, Benkum, Chafo, Adonti, yet Jassy or your kingmaker. Yes, according to Sunan, your airline, yeah, they are establishing a Yama Sunan to the second. Jassy is not, I repeat, Jassy is not a kingmaker. Yeah. All your children, they are saying, "Yeah, they are continuing." Now, baby, you will be out, Jimmy. No kind of question. Ye, Papa, me, Chafo, Nifa, ya manifie, I'm a bona man, yes, sir. People are you. You have a bona man, just on the guy. Was you watching on your TV? The year 2 million or a year or just say, I love you. Akosia said a young penny forecast Sebi, say a Kuma, what the year Juma. Nessie Diana share Kumanu, Sebin previous a bua, your mouth. Hello, Sunyan and non-matter Kunya, assassino. A cordam per Wabran and Nabosuma son career tossing you, Nanako cra. Na amamrani amani echo so and am so. Emma a yin which you know what we hear say. And paying for bet me I am amrani amani and which me I put fufra. Obedi and Nabosuma son career or tossing you know adie. Na a hon samne dear dosupa, Nahon Yabeko, and just you know, and amibumu amani. Yinyan and Tiese, Nanahima, our Wusunyane, Nana. Akosia dua asosika breyi a wotosum yenu na eya amamrene amane ene dua yi na wode obi fufuro atena konwa so nananum ekese onu ni nipa a edi se fata se amamrene amane kwan so no wonum de ne tena adwa so enti no wonum kyerese se de edi kan maba amane dada se sebe amamrene amane kwan so se kwa akosi wo hena ewo se ohima enim hu bi na sebe wonu nso edi mu akotene na omunyina esone so wie na se etwa wie na hema watumi apagya nipa ne nsa na afo de agyagyaase na gyaase nso ade na ba betre ntie ne gyaase ade hibusua no na afi buan kokwa ade hibusua ne nyina no wo mu ehia mu ene na enhyamudie na koso ade etense na wosenka ahomache na nka ekoso bese no nan brem ne nya ne ntie se ebekoso wo sunya ne ya infire demo meche Victoria Park ho nanso yekodu ho ahomache no na eho ehyepa yi ukohwe sedie yi akwan buvure bu ahemfi honom sedie yesi apro emuba ede agu ahemfi wa na nya asenkuma akra ani etu muba ne de utuwi kan bebre se egu ahemfi dem wo fom wo ntina ifwa yebetumi ai disa adwuma no ho enti enam so ama mpanyimfo ye se o maye bambo nsensem e oba kuni abanti eho ane yedi ya ni kire ya ibepie mu ho na akosua ye bae no be se nonso ebremu na nanum nyina edmitina ase na mpanyimfo gudaw na mihu wo no ha ni titiri pa ni jase ade hibusua no mihu wo mo ha no miye papa nyanta chi ade hibusua nso mihu abusua panyi a meduo ni yedi nkomo enso ha no mu bi wosunya na nan macha kunya asusu asase so na akosua dua sika bre yi otosminu kwa distribution HSC free sabre yi ekwo opanyina wonye mfinhia adusia miensa 63 year old when you be a doctor America and within the juma or a physical therapist or no ena mpanyimfo ya amamre ne amane a the din at the doctor osetutu a omodina tie adwaso na ninkonwa din a ene nananum kyerese wo de ama no se sunyane man hene no eye offentem frame omena so no Dr. Bosoma Asonkrewria otosom yensa mamenka din ni bio ni din kane nanka e de doctor osetutu ene din nasesa ninkonwa din no eye offentem frame omena so no Dr. Bosoma Asonkrewri a wotosom yensa a nananum kyerese otosom yensa efri se na Bosoma Asonkrewri na wotosom yenu na we nso ankonwa din no
wo fa saa edin kro na e de aka ne de ho anu nti na ma obeye de otoso miensa nti akose na uche ya amamre ni amane akoso wonmo a eti akfm no betumi akọ Facebook na ope emfoni ni bi ahwe ni videos ahodo ni bi ahwe a wonso watumi ehu enti enei akoso ade akoso ene se ohima owo sunya na nanmata konya asase so na akoso adua so sikabre yo toso mienu ene bo ahen kokwa ade sibusua na e kire se owura wonya mfinhia adusia miensa oyo obi a American wote a woyɛ doctor aye physical therapy amamre ni amani a Dr. Osetutu yadena tena dwaso ama ne din asesa ama enei wabenya nkonwadin a yefre ne se Dr. Bosoma Asonkrewi a otoso miensa enti amamre ni amani no wonum aye awi a wode nana aso wonum matri so adena chini ampotembu a enti na de tie eno no minister nka bibisi ebia wosanke beka se kokro mu bia nanso no for se bambo sense ne de kan binti ene nam so a mai bibia e wo hadum yo Kwame Adasepa ne wamanebo yo we ye nana Kwame Agyeman no Pambo newsroom na amanebo ni nyina ne se Sunyan Mahima na akosu adua asosi kabreye ne atrankonya hodo no aka ewo Sunyan Traditional Council ho no ayen hyehye ema odi openia onye mfrinsia aduosia miensa ya idea nanka ne private life mu yedi nim no ye Dr. Osetutu ye odi ne dwuma ewo USA as physical therapist no omle nesi Sunyan konwa tuntum so ya sese no ni nkonwa din aye Dr. Bosoma Asonkrewi otoso miensa iti se no amanebone chese ono ena womodi ne esiso se Sunyane manhene tiano ne nkomo a anopai wo friends and trofo ma Kwame Agyeman Pambo okogina namu no ono nso aye adwuma to nkra ne de abanti abusan ye na ye homra na eba Munyina mumfa mo akoden
Munyansa, munimdie, emmeshen. Anajo, nanano, isami yadie. Eba amashe yi nyina se niguswa. Anase nanano se mufre me na mama, mitusunyama ikosi yada. Mijina brewati akose bia so sika breyi anam. Mijina na abrampa mensa anam. Mijisa wo frɛ nananom ana bibi kire wo so. Na sa wo tutu wani na ensa na wo frɛ nananom obia a obefrɛ no obeba. Na se nananom wo frɛ wo mu na se obia ma miwura otusunya mantam. Wadaruma nyame siram Enimwa enye bone nananom aseni ekoji adonten ayakra aboa ye asen ni apan akompam na yempam no abesima beti so me yeje konkron pa fi se me nanane nana bo ahekoko nana twini ya amanfo nana ne me nana bo ahekoko nana bosuma aso di kan nana ne me Tize sunyan kuro na koya ahemfo mjenu nezi omuhwe kuro no so na eba se yesu so na se ma oyende ene pese ba kuro ho no so wate ase ade chin da sori to so a eye wohene na ne yenim so omasi foforo no omasi ndada first one omasi dada no so aye meeting aye press conference den sem bia tudwa se omode omunim wohene bia omunim se omohene a moyi nu anu moyi no to wohene ntimi nsi wohene bia foforo kuro no manye yi enti wie kwa akoye penche na aba kuro no sunya kuro no ye se enya de ketwa enya asem ketwa kura you say all nominate eye kingmakers ye see here san yes obia soya onsanchira ohima o sanchira kingmakers yes ye kotre akom benkum chafo adonti ye just onye kingmaker yes according to Sunan ye airline no yeah ye dey establishing niema wo Sunan tradition kase just is not I repeat just is not a kingmaker yeah kingmakers yeah all your children dey have say ye and dey akote no na ba bi o bia o tie mi na on kan no kure say ye yi papa yi me twafo nifa ya manifie am me bona manie say nipa ye yi ni ye bo bona manie ja so no kan o si yo wati won jo ti fie di ye na tu mi wo di ye yi a o ti ase afi ye le bi ye kuro yi abakosem oni yasye so asem oni de wo ma ho ne adi hye tata mo tata ye oni mo hye oda hotel so kan ho oyi ohiri di eka ye hiri ho yeah na ne oye no wo bakuni ya ba no ye nyintum eye illegal a obeka bakuni ya ba bakuni ya ba bakuni ya ba So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.